na kwasida etwa mu no yewura otumfo ka say or renovate Komfo Anokye hospital ya wo de $10 million na OCC Komfo Anokye hospital no Goasomanhene ewa na wada room ebru akwaba mira aja mejoso ai juma yewura otumfo say tutu didibo Asantehene titru ene Komfo Anokye a ose wono a de sika $10 million renovate no e de na abeka fa ho yo mema Asantehene nyina ache na akase nyame onhira obia nyame onhira yewura aja onyame onhira wo ewo odo a wodi ama sikadwa ama bia kan wa mahene no mu a ye di wa namo so wo hwe de asia Komfo Anokye se be yewura na ne dia na ya na ya se ye beka Komfo Anokye ho asem no kure ni ye nya aya ahene ketwa no ya na etete pa ya na etete ko ase nura kola bia wo go so na ye wo no a na ye funu ne nsono na pie ye de fa ba bia enye yese gise Komfo Anokye nipa no so wo maame ne papa ne nyina papa no so kura free Komfo Anokye na nsa ne na wanya accident na kese ye de ne ba na no oden wo se ye force ne ye boa ne ye de ne ba nse hospital no nya anka be ka se mfa ne mra nti ye beda ye wura se ni asre nyame nhira ni asre sika janhira e de ama no sa adwempa ne Asantehene mpo ewura bebiara bro na hafo Ghana bebiara ye ewura ho no me de meka se onyame ma ne ntra se nche no man ho na mu ahoden na de opeso ye no onya ansa na onyame befre na wafre no